Kasee na Oshano. Adishia war Obosomase Akuapem. Womde to Akuapem South. Mensino Assembly nim se Manseja nainu a womo share a womo jaino. Womo ye mfama wonfi se de enkrofo ye petepete kromu no wanhwa na yare bia yiditi wo hono mo be hadwen. Won semoni Adom TV edim komoyi. Akuapem echemu aban $1 million per constituency. Media wo de ba ye no wo yen hyehyeye ewo infrastructure for poverty eradication program emu a obehya sieso osi ajanabia ewo nkro no emu nanso besine waje ajanabia no ato hono mu asese awo ene nwura ena age hono aboso ochese enunti baby obi apebia no waja ne nan egu Adom Kasee amane bone kwasi azoba nan ekoho ono konfupanyi no wo Obosomase Akuapem na nachenku osofo pare a wotoso mienu etwetwe enkomo no de tudwase asamne ha wo mo pa osuro se da chibi ede yade ene beba wo nkro no emu Akuapem Obosomase ya pa e wode nyame ni nipa anim ni aban mu yayen sese de okwan a ye fa so ko ma memne fe ye hu ne de ye nkwan nye abonti a ye di afa che fa so ne di enye kura ejanan nye ejana me ma asase won abesi bi waran won tumi nya hu adwuma mu ya no kura na obi akoso da ye kura bronso mako sa nan anka ye nye ejana be se biesa ba kwa me ma asase won fanya kura up to date enye adwuma to obi akoba bi so wo bola so mia ne merima ukoto ye mfata Abrantie baako a wopre assemblyman dibre ewo krono emu samosachi ene Adom Kasee atwetwe enkomo wo de tudwase sanse won pese da chibi ensuto a ebeyira fo manfo nti aka won ho abomu a wotete bonka woduo mu sebeyi a awoneni ebetimi akoso se mo ba ye mo hwe ya ye call rounds be de mo call baby a ye boiler ene ye toilet which is social amenities a ye pe okromu ya no medemoko ama moko hu old ones na ewo ho no mun say ne mani nyina na ewo ho no ni nyina asai but besi ene ye nyamwa bia itime ne me hu ni say akoye say empenefo no a yenyeyi won na wodi anim na woko no won sedan emwa yen ewo ne ma bi hu say wokọ a won kasa amayen